wa frase fresh banana wanyini kika ba bo mia sa wo pe wa se e dia so wo hwe sa wo pe wa se dia so wo hwe wa hwe dia wo akoma mu wo dia wo akoma sa wo be dia amansa no so anansa wu ni so sa wo be dia nyame asam so ana wu ni so ana besa matre wa se na o pe wa se e wa akon de o na o pe wa se no kom de o na o de ma na ya wu ni so ana ma wa ja no so ani wo de ma wu ni ma wa ja no bi ye ko na wa mo huru se e de pa no so ku no ni pa na betra se hallelujah amen kika ba bo mia na ade bia efe wade anu so asem bia efe wade anu so kwa verse number 4 wasai na won to ansu na this for yante 40 years obi atade ansu te so obi atade antete apa kega babo na won also ho fish adua na yimo na won also ho fish adua na the sanity from wakuma mu se se de oni patia ne bana se de e no oni patia ne bana sa na wade onyankopon so tia wo sa na wade onyankopon so ere atia wo hallelujah amen na onyankopon mfa ba na tia di pa so dia sa ya what dia so che hallelujah amen jakamamo usunja ya na wade esi mo ade ato ewo mu so ya bama na so bama yakobama afa otoa amagana ge na gana kwa de nka wa firi sabama ne yakobama ekoda na nka no wa firi tenya pa sabama ene yakobama ekoda gana nka wa nke firi na oba ene oba eda nka ya mama gana nka firi na oba ene aboa eda gana wa nke firi achiwade ndijari numo oni epichi winya na so so nyaya da ko pe do so so sane ma wofo pa abodama no watimi ahesa diwi ni kana no aso de efrafran place wa ko mu ana afran place nso de free wa bomu masters wa ya petition is as say we testing officer ampa enti de insane be siwa wa nom ya so efikoro wo oduma se ampa abokom na fikoro wo oduma se petition testing officer de na pante o tie baba go for nom tramo o nom ansa o fama de na o tie na ya sampa we na moa na enipa bi ni nam Ghana se nyamesom na say o mine yensa nko na nanom atete atempon no so aposonson God bless you hallelujah amen ya sampa we nam no manwa asay akodu love bi se wo do baba ko school wie certificate kura no ye papa bara wo kwaso okopa djuma ya na bare pa no odajuma no betima okajo se woni man na memfa na de adjuma no mere me de be ma woni na so anya de obede ore fa ampa baba trafie kwa in the millions Iowa University doesn't train teacher training awo mo da so tete fie sa agia wo ye nyina timu awo ma wo bebre de nya papa kwase unia tia brochire tia wom unia pawo mani baba to America to Canada to Russia Australia to Europe Australia to Sweden Spain and was first akodo say me purpose kalu akra yo bra it present ka okoje port na ile usi da ma yo na what me hwenyamiam akoje ensuom plot fo what time there's 1 billion address one fan top plot timi akoje ensuom asase ensuom asase no akoje ono ankasa ne nua da so no na new site ya video for die I know the hallelujah amen video for die it was sending me an sana sending me fa every akontomo adwuma ba sa na otina konya mu a say man shi bi a wasie die foundation plan you do na eda oba free Ghana abrocho oba bedro o shaba bi a oni na di asase no a o shawa wonamu o shetai mo enya ni die shut time when you be na awreho ade akano wonu anua
Yadwe woni patrim Ghana today. Nyame tie nipa. And now your prisons in youth to go 18 up to 26 years. The good prisons are good prisons are. Now can I quick money. Hallelujah. Amen. Then I got a long crusade. There's a ridge of a Tremuka. There's a bench, C33 and then Ogasia Tremuka. Yanaka. Ababa Ben Wapa open ridge of a Abrantie. Baba Ben Wabo. Treatment Ben our asset Ben our open ridge over a tree. What the way? Deuteronomy chapter 8 verse number 5. What's the rule of Musa? When Wakuma Musa said the only party on the banner, said the only party on the banner. Sana Raduyanko Ponsotia, Sana Raduyanko Ponsotia, and Tidia Raduyanko Pobran Samso, and Tianopo, Sakawaka Naya Papa. A mass and Jones of Getting Yassi, a sugar bay. To make the Kukuto at 100 million Kohadama on Brand. O ma be suti ekurase na chefia e be daya o yire no madam atnya koto flasking best 25 million abodam o yire no maniti apa school na nyago pokro ma bofo bi ama shoes onsam sika o di jabetom hallelujah amen e condition nyina o di bia boba bia na mpane da o but ne fire body be mengedai enye fire boba bia na yire no mada ema emoyie ebo heat ebo papa air condition alcohol and brother ye ayase enti se nyame asabu no mo atimi pa de chimi sa Ghana today the pabrabo o se wuti what men yes ka ho hada mo ba ama meti ekurase o preske da bank account bu kura 10 million 1000 Ghana cedis account what this ka hada mo ba. It was friends I know I'm far. Not the person in the best of 4 million. A floor bar no far. When you saw yes, yet, so be sure. When so be sure, not precious so. We don't want to be in your side, you know. No, maybe how down now, so I call the flower one far. Hey, Kwaku Jassi, oh, bro, Kwamianto, oh, Babra, Sadak, oh, Babra, Isa, oh, Babra, Mohammed, oh, Babro. Hey! Ababa body ya prince ebeko yeli hallelujah amen tu da na be kokro 24 da ba le wo oni kasika ni wo fa wu ya kwa wantimi anko pa ifisa pressure ba bi e dia tolo so ano e dia pressure ketwa no kasem and the power pass sawangen amen hallelujah amen ye ko wura fififrom nyame adom no dia wura mu a fasa brabo fuwei ansan kotwa nasa enipade achimre yiri kega babro Deuteronomy chapter 8 verse number 6 was empty the Lord Nyankopon bransam a me hwe wo nyina so the Lord Nyankopon bransam a wo hwe wo nyina so na sa wo benante na akwan so na wo suro no say enne we are speaking on subject called Ghana today. Oh yes, and as a modern Ghana Ghana power Ghana hallelujah amen. Deuteronomy chapter 8 verse number 7. Na awurade Onyankopon ade ko asase paso. Na awurade Onyankopon de ko de asase paso. Hallelujah. Amen. Asase padie. What do you mean fruit so? Nduaba. Shebo frepa. Akuto. Shawadamelo. Hallelujah. Amen. Shanka. Shamango. Shakodu. Hallelujah. Amen. Nduaba podwa. Atoanom abra seniaba hodwa ekromwa pe munyina pe nyamisraw amen nyaba hodwo se bodie baba wodi fo ba chi na kai na nyoba wonim etofufu ba wonim tofufu na ofufu tokoko ele nkate ede etwim anu akosia mienu twetwa je na guso na unya pe nkum wa wotre kurase dan ye fe pe bi penku and the ye papa mu go pa na unya nsuo si ho ye malaria ne ho na achew and into me generation ai
Can you do fever has the end fast food? Praise God, hallelujah. What can you go to any indomie? Hallelujah, amen. Go to any apemam pussy, a pa, nin contomere, but the answer called me a fence a ruffian, that is so, Nanka Tasso, but they are so song. Men so kula mu yare this in China kula no so mo de mafai apunumu na o mo de jaso mafini ampa na o de kula na yare aputu so na emu apunu enti so de ko mini mo pa na chi ya ne nyina yare epia and yes we sachet water sachet ya bozo oyo zin man oyo bibi any taste hallelujah amen. Brother, says how a year ago, you could scatter see a retro. Because police in your home is a quarry at the papa in the day, or back criminal. And you people at the papa of the team obeys and was a year suspect. Yeah, the ones are why empty. Now, call a man, there's a 2 months and part with haircut. Medical assassin, papa. Hallelujah, amen. Assassin so tall in the brim. Assassin at December, Chensu Ato, Assassin at December, Comassin to check a bra and go Friday, but still a man tells you more bread about. Now, I'm saying, and I know my area will do some TV, will be flyer. And then I got so mantamwa, we know what to move, we know what to say, one room near 5 city. Yeah, you probably never to Abba. We never to Abba. Frenaka or cost a man can or not to you. The person was not to read him. They say, we're only a 5 city. Mr. Debbie and Mr. Makoma says, there's a gazette. A young Kabima. They go for on sign women will get to now on Sunday news. I did one man now about that. I'm at the rules of Ogoka when you're not going to go private. When you're not to a man. Now you can hear me. Now, oh, my no phone. Now, I'm talking to San Jana. Praise God, hallelujah. Oh, how are you to so? Maybe you pass a papa. And to keep for your Ghana's as well at the Horo. It's not on America President Conference. Joe Biden was it. Sending Ghana Crown not what did you need? Comedy country. So, share natural resources when you go for the Maya. Next time, there's a number to Bosnia. Oh, no, I'm a Ghana. You see, man, Bonina a fraud rabbit. Hallelujah, amen. If you say, oh no, or you crack to not just say, oh, you're Japadia, Massa, and in the people. We have no meaning to say it was a foot to be a few mamma band and your papa. So, dear, so quiet and pa, killing me softly. So, who sit down, the enemy and say, I don't need to them. I have the another meaning of Kusov. No more tea. Now I can say, Papa, no, why you're quiet, now I'm going to say, yum. Catasso de Suez, Catasso de Fortic, yes, in Taya. Hey, Bella, the friend be slow poison, Apa. Sagun Kakanga, it was all kind of a flag seer, oh, now, or more in the Martia, Apa. Omukuno, Taku, no one knew about Swing or poison. After your party, my mother, Papa. And I'm over to Baby and a true faith church. Yes. A very nearby root village. Bola Janshewa. So for but your friends are everywhere. Reverend Samoa. Baby and I saw anyone. What you want? Yes, you where the fire prayer ministry faster than a chief. You call the beer. Oh, yes. Shelling a memory and Papa. But never say, now we are doing what they say about Baba Twas and Pacafo. Now you brother, some message evangelist Abraham Kumi at the prayer. It was so amazing. The message here, it was very powerful message here. A 10-4 minute send body Abrabo. The
Nyamesom Nyamesom nya ahunyo da bi Nyamesom ne se nipa basesa apa na ye ya pene hallelujah amen se nyame pa the sky bi ada abaka ho kwase tampa na unya data aduane na bi church school fees ya yes da unya ko ase amen unya mo child amen what you call asase papa so Deuteronomy chapter 8 verse number 7 wasina awade nyanko po do ko asase paso ko asase so won so bantene number 1 Shasi suwa dia Subantena River Bra Edahe Bacha Dagana Haya Ankobra Edaha Pano Edaha Blackwater Edaha Afram Edaha Redwater Edaha Hallelujah Amen Sanson Suwa Nina Edaha San Wapa Babia Atomi Piti Nasiro Kawadia Sansuwa Edaha Nachana Nit near free Hong Kong Abesi Airport Apa Oni babia ya fra me pacho antokro tana ni babia fra antokro mo ha aya gana ni no ada so tana ni ne nsa ana o ye transit ni ru amanso apa atiri ko tontokro ye awaso no ho no ho hiri bia won so nyame tensa se ati chamfai esre subontin sayan suamina se wa o kan wa ne babo hallelujah amen o kan bo ada baro pa ko fa ma wo mo ro mo miss Ghana miss why ubenya sponsors be pray be support wo mo so Ghana odi kwasasa mo wo mo support bebrebe na afam se kwasasa mo odi sasa de mantie tu na tie sanya mantie tu na tie dosu sasa subonte ya dai awo so so na le moyo munsu basa sa first ane ye ti ye wo kurasi kuma wura so so no ma me kofuom na no papa mo kofuom a utimi tu baby bes ensuo ye nam kokoro yase nam kwaye yase o se o niam na unum so bia na wakoma yede atoye to yam nyo sikani penti asante mampo hele baby obi enyamusian amen asante mampo hele danse owana omo atoane se omo discover se gold bia ba asante mampo ene o ka chom se no hia gold ni bia ona sase o makwai de nyame dia ma no no ayemfa mo bra apa so mo hweye na obi si o so obetu gold a asem obesie ni papa pa ena aprofu ni nyina de chensam o masa ko mo nchi so bra ya bro ajopapia wetu fo nyagopo adima Ghana fo nyina no the best sero celebrity ye ni asumke o ma ni pa the kwasa se papa so asase so spontaneous nsuwa kɛseɛ kɛkɛ ba bu nimia asase so won spontaneous ko ani nsuwa ne wa ani tie nsuwa ne wa hwɛ ba bia nsuo deda ebra Elizabeth first time we see Ghana kodua mu no ba Kumasi ana Elizabeth eto Kumasi the garden city of West Africa hallelujah amen sese de nyawa sese de nyabawa sese de nsuo deda was a garden city the garden city power you is it adane sere any desert garden city then so when you go for the tutu efie e wo de ayo hallelujah amen then so na kwapane aba beto afeli so ni na wasano what do you ensuo ni wa keke ba bro ni ani atare a efiri mohwemu ani bipomo ani atade lake a efiri mohwemu bipomo ere asene go hallelujah amen kintampo water force oti water force ko mukumuwa water force kese ede shake ensuo tele na efiri ni pomere water force so Ghana agwa 50 papa edoso sanema we ya we nyago po ka che Israel say wodi asase so a obawu sanema we nyina bia dey sanema we nyina nyame amakana fobi we say adentina ya wo kire ye na ya wu ya ho ano aye bonne sin
bɔnne pantia babawa sɛkɛwɔtwe maame a wotie me sɛ ɔbɛn sɛ nsuo ɛfiri nipa mu yɛ dɛ ɛnsaneɛ Deuteronomy chapter 8 verse number 8. What's that? Asase ayuo ɛwɔ so. Asase adeɛ. Ayuo wɔ so. Asase adeɛ. Bacha ayuo wɔ so. Anko me bacha mɔt deɛ na ɔmo de. Ayuo ya. Ayuo na ɔmo de mɔt. Na de tanka mɔt edu 7 cedi ni 6 cedi. Asase ayuo wɔ so. Wonam wo nyina wadwe yɛ mikopo bi ebulu. Mikopo bi ebulu. Mikopo bi ebulu. Mikopo bi ebulu. Eduya kakra wɔtɔ yi. Hallelujah. Amen. Oni bi so be pu obi sisi a oni a say that anya wo pa de a ade o de ni kwase nka me de ma sa o sa bo ne board pa o ne board ni kwase anya wo hwe o ko ta de no obi anya wo sawati wo pu wa wie hallelujah amen dana ya Yesu dey ya Yesu Kristo oh yes awo ya bon aba na mama yansa efiso oh yes na yatimi dia bobra amen kanyansa politicians de bokoro no the hallelujah amen yansa I am for to turn sase basa de bi nyanu bia yansa yadi ko yadi ya nyama anya papa what am say asamo a nkomo a yedie e o Kristo mu wo pa I free and make great ya wadwe sɛ enema bi a woyɛ bi a enya bi a wobɛgya na afie ekowuram hwɛ sika a wobɛsɛ billions praise God hallelujah keka ba bro minia wo sɛ asase awio wɔ so ane atokoɔ na asase awio wɔ so awio koko a etua na papa na wonya nenu alim semfo no a omunim awio koko yɛ no a wo mo munim yɛ no nyekoko na unya kwese pano a ya chele correct ya udie sawo ya de hallelujah amen asase awio wɔ so pinkababo enu abra no msa de ye ya ko ne to so no de no pitoo no o de gidi si afra pitoo but no I say time o de gidi si afra pitoo and no I say said match ne ye no and confosika ko dikam ye mambete na papa confosika ko dikam said ya match ne ye no ano hye e said obi beto de ne dia no pa kuro bi no ho na mabosi ambo ne last nyina wode ka obo amtie mo ba mo de kura obon pa ye say obi beto bi na wonde bibia godidi pa bra o fa Yesu a enga broni bi maju sika ni o apo ka ameka se pa amen asase a yo so asase a atoko wo so asase a atoko wo so asase a bobe ene prodoma enso so bobia ene prodoma ere wo so hallelujah amen e de be nyame nya kana phobia be nyame nya kana phobia enema ene asase pa o nyame ka so di isafo koso ana meken ka kire o ba sane ne bu bo dinnan e mu tie na bi ni kana ni nyina ebu ha emu tie ene bi no man wo bobe wa ha brodoma wa ha atoko wa ha hallelujah amen asubonte da ensuo ni wate da apa hallelujah amen kababo asase atoa wo so asase ade atoa wo so atoa it is always asase bi wo ho na se dua ya fen atoa esisu a na nipa timi nim nyansa eso nyame a sa o mani kwase nkomo ho de e ho tiri wo oba prayer camp wo bebre sisi wo atoa ombre ye nyame asema wa podi aba ombre bi ane nam so dia na o chenka bre na ne nam roso bansere de dawase na kawa bi sisi no omo pro hallelujah amen bonsa mon fa bien chakwa david papa say chakwa papa ani a chakwa aye panyina na fi wan chana ba e fe wari Jesus Christ nchen ya hallelujah amen kana fo ya ken sakira ono na ya anasi kontwe brafo he video bi o de ba bonte
nipa o mampania pa no se wono no na galamsey no etuo ntwa ultimate 30 million no more be lances ultimate 50 million no more be lances and gwase say praise God, hallelujah. And man tell me to me one sacra mo adwen amen munya nuponenom amen munya sadenom amen tamo no munya nom amen D12 no munya nom amen cross and tie no munya nom amen na mo ye na nya papa ufisa ne ma wo mu na okokoke utu koke mu ano afei wonko na nyina kwatena gatu apa condemn life sasio yuo ani atokwo ewoso ani atowoso ana atowasiso asase a esuwo emudia asase esuwo de emudia abedia abe ya tipromo ya na Malaysia for the far abe ene omode ko omukuru pa ene omode abe ne ye bibia atwene kura no omode ye ka kwai atwene woro omode ye omuka kwai apa and now open one of the best roads in the world Malaysia for only first only second apa kubenzo ha na iza for mo for kube wa kube na buo anwe ya da ba jo mo ko mo chidakra o ko mo chidakra the American in Chile, Ejina, how was it? Bibi, but Kochikakra. Bian Row, eh? Assassin, and Mudia was a writing young couple. Yeah, Sassi and Mudia, I was one. Malaysia for the far, a befuha. Can you want to be a bank quiet? Yeah, the you look near the Ayaban quiet. Near the Aya, hallelujah, amen. You na bekani abekrim abana out of home. Or the noir appetite. Say the Pamela say. Now the noir appetite. Say the Pamela say. The Elimano no. Tell you, now or the noir appetite. The Elimano. Never fuck that's me how. Never fuck I bet you. I can't come. I can't come here. Yeah, the new one said, yeah, the young man we are. Nah, now I became the Kenyan cream of banana. I can perform. Cream of bento from Sa. Now with chapel. Now or the noir appetition. Na amrantie kuso they shrimp petase while we 15 16 17 20 years what's actually no more petase ti abrabo be koyi the pressure play that our boss ubokona kwabrani tina lord kwa do ada o pai tira mo no sa tira kwa mu ka ye twam tete kwaso nyina wata on tehe na step by step and nipa di wura Trasimbe addicted. Tisabia wachasia. Ono no nema kakra no. Ebedu baby no. Na unipa dia bibi engede. Ebiye. Me no na me ho aye dey. Kasa. The fire Yesu Kristo. Den kasa bonencha. The kasa sakrawanke. Nja boneya. The kasa bonencha. Oh yes. Eya dia edi wa brabo. Eno na mo bebe ebesisi ni. Papa. Asase dia. Me don ko asase a ewo so asase ewo. Ewo. Hey. Ghana pa. Asase ewo wo so. Na ewo di Ghana. Ebu. Ewo edi Ghana. Ebi wa ha. Hallelujah. Amen. Enti dia be pa ni nyago pa wanyamo. Amo se politician. Na wo fa phone na ko internet yi so a. O sense mo amrante yi kafa Ghana ho a. Asa bi bia kure ni Ghana ha. Na wo abranche no a wo se from freedom fighter dey wo abra what say yeah hallelujah amen freedom fighter wo abra what say champion for sakra o adwen a president ministers ni MP for DC for sakra o adwen na ye ti o ban mu an say ye se sakra ya adwen a wo de pa ma abofo mfiri so
and I Ghana so any pa. Mesha senka na se me ka tro so Yakopon wo de mra no cry and a time and what the chichi wiase no kwase. Hallelujah. Amen. The garden of Eden, you know, emra was some nipa. Na nipa ntimi ani so nti and the nipa wudi nipa ehu pa. Sawa ababo bia wo bia president for to do be said assembly America adibia meyen ya bisa say enye Yesu fa na. Hallelujah. Amen. Many a Christian here be a wutwe. There be a wo here and no me kware be akodai. And no nimre wo be akodai. Check baby akodai no. Check baby akodai no. Roman Pentecost ni Africa ni. CS ni Assemblies of God ni. Check baby no akodai. And in your mind when I'm so check you akodai. Check it. Praise God. Hallelujah. Dakadi awo. Sase awo so. Sase awo. Esu ka so me bisa mase me bediwo. Ya be mo hu ne dia nyansa. Hallelujah. Amen. It is a akwara. A free verse 1 year couple 5 years now. So the a warrior no a play na dream. Hallelujah. Amen. Apofo omo ni baby a ewo no na wo wa no ko fa artificial na omo create apa create sa na mo na ba be ewo ni and anya original why pa said ya no me pacho breku ba chiro no said ya no sahi apa said ya no kuma no apa anyama nyina nyame amaya bi style mu no boninti bone ene wo nua ne wadwuma budi agodo kum apa afa adwuma no akotua tuo e dia ra betu akonya so e kuo to atwere sase awo so because am keke ba bumia Deuteronomy chapter 8 verse number 9 what say asase awudi eso aduane na asase awudi so dia aduane na waka na say bayira bode panche bro sweet potato apa bro still o se akomedo we ko na we aba o gana kuma se moawa ensase ye na apa metukwa pebe bi na to proof no kwase. Hallelujah. Amen. Pebe bi na ye nto sifuo apa. Hallelujah. Amen. Na muo wa brapo asase a wonni so diane na apa first ani a picture of Bantima market we John papa na we body a on ba bi yegu ho a body aduru enen kan nim dia be wiase police civilization apa eni bia dey apa wiase kan bia apa wiase nan kan pan first see where house work share it ka body no basa pa amu okwan bi obesia I started body no aka body no ye dey ensay tamelo ba ke factory bebre na Dr. Kwame Nkrumah we be over 400 factories e Ghana na the whole world open kwa emfituma waso a Ghana ni ted a obedu for apa sa factory obi eni na ebe akawirem amena na no budget bi o mo de buy Ghana $40 $650 million ekokra akokofu $650 million ekokra akokofu tase boni woni patim no sa $600 na mo ya ka dollars no ya na bebre nim sika ni mo dollars no $1 million no say ekeka ko be 70 billion 70 billion mako 650 na ya dia ko kra akoko a wo e dia bogu Ghana ha se yanni ye kidini ya dai ensai obra me pa chomo mo ye poultry farming wo beti bi say ska o ya dai ama wo na wo dia wo mo adwuma ama ya nya sa nya mani na po Ghana ha kwa punishment be da the first stage when say wo kra enam no a wo di ya dai aba so the percentage in Ghana today kwa na remember contractor say onyina contractor be bi o ko pa adwuma no obi ono 80% apa de odi na nim ko pa adwuma no o di 10% apa and don't treat your 5% 10% ni million na sika ni na dai na sa enti kwa full and obey you 2 years for na sa kwa nyina e kwa ye
nansi ya no mu yi o kokota eguso kokota eguso ayi futuro wonye nkosi na chi asase sa contract no no kwaje eni paji tisika no bia firi so sa enti sika no de ba adwuma na ngadai so ade enchire nyina ase sasa woni so aduane na ampa ya kwa Madagascar ne Chad mo eni mel kore ekom so wo butu beli anopa ya wo benya awache dia ensuo kwa nto ho tu mel ya ko pekonkwa unya ko pentie huad unya hallelujah amen bodi apesi unya bodi ampesi okosia wi abedidi ewu bẹ́ẹ̀ náà kẹ́bi bíjẹ́ náà bẹ́ẹ̀ ti ase. ọ̀tẹ̀bẹ̀. hallelujah amen. ọkọ̀ sẹ́wìí abẹ́dú fufuo ọ̀tọ̀ fufuo nkọ́ tẹ́tẹ́ series. ẹ̀nam 5 cents. ẹ̀nam ketewa bi. wẹ́sà jẹ́ni náà wọ́ fọ́. jẹ́ni náà basa. jẹ́ wọ abẹ́ntẹ́ wò tiẹ́ mi wọ́n yẹ wọ́n adé Yesu Kristo. amen. na mi àdúrà mu kúrò dá wọ́n yẹ ẹ bẹ́ẹ̀ yìí. oh yes. ẹni yẹn nsia wá ti. na nneɛma bɛbrɛ wɔ a nipa ɔyɛ a yɛn yɛ wɔ spirit a eti nipa kyi a apa eti nipa mmuvu apa tɛnti na Yesu Kristo bɛ wiase yɛ brɔda wosɔre ana wohyɛ dwaeɛ na o masturbate otwitwe bɛrima twitwe ne ho saa na woyi Ghanafoɔ mmeranteɛ tɛn gyina hɔ a emu sɛ sidi sa nkwasi asɛm nkwasɛm hyɛ dwaeɛ asɛ yɛ dɛn na aberanteɛ mpie wagye dwaeɛ hɔ abɔ so yɛhia sɛ ɔbɛnya gehyia so wokɔ na wɔde n'akyiri atwene dan saa na ne nsa ne kɔba saa na n'ani ayɛ sɛ yerɛtɛ na ɔtenten na nna nkɔkɔ mu so kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ wopuo saa tumi no a wohyɛ dwaeɛ na woyi kyi bi saa saa nsaka wɔadwe a daakye biaa no yɛde adeɛ bɛto bɛma paa mpanimfoɔ nyina di saa nsɛmhunu no masturbate wɔwɔ yerɛ ɛnso ɔda so masturbate saa nneɛma wɔ nso woyi a na ɛgu ho fi na ma nneɛma woyɛ nyinaa no ɛka akyi ɛtuma na abɛyɛ a nkɔ so sika ne tɔ nsɛm a na ayɛ dɛ na ahyɛ hallelujah amen yɛnti na yɛtu foɔ sɛ nyame adoma nkuada kuada wo yɛ a ɔkyena akyi fire ministry sɔfo Richard ɔsɛe na sɛ ɔda n'akyi wɔ no a sɛ ɔda n'akyi wɔ no a wɔn na true faith church nokwari ti di asɔre yabesi yɛ dan hɔ kwada bi a ɛhyɛ yɛ di ma mpaabɔ kɛseɛ daniel mpaeɛ yes preach yɛ bakɔ soɔ no bɛmu adwensakra onyame apa adiifoɔ gu hɔ fa so ayɛ ɔwɔ ntoma prophetic ɔbrɛ a mɔbrɛ na Ghana ɛhyɛ wa expenses dɔɔso expenses ni too much da bi every 20 cities 20 Ghana application 10 cities na yɛ 30 application 10 cities o ayɛ 30 Ghana onye ne di apa nti waba application ni wi nko akɔma 30 cities 30 Ghana hallelujah amen onye ne di waba application ni wi kuano 30 cities sana ɔsa to tramo nti ɔbɛsa to tramo no ɛno nso bɛyɛ sɛ 26 ayɛ 50 Ghana wɔne di anɔpa no a na bante wɔsi so a wɔbɔ tramo application ni wi akɔma yi sika bɛyi ɛne yɛde ma wɔbɛ so abrabɔ a wɔbɔ woda ka so a wontimi dua edua nyima no ɔde da nnua so te sɛ opuro obi abulu so nyima no ɔde da nnua so ha te sɛ opuro ɛnyɛ sɛ wɔne sika o ɛnneɛma bɔne a wɔde sika yɛ nti wɔntimi high die ɛne wɔdua nyima wakɔakɔ akɔdam tumi ha da nko no aware na mmayewa nso de ɔmo deɛ nenam bankyere nnua so koraa ne yɛfa no efi obi a ɔtɔ adeɛ wɔ biara no woba ha yɛabɔ mpa yi o bo a wosɔpo n'anim ɔne obi ada hɔ ɔmfa sɛ yɛdum light a baabi akɔdu sie kura bɛma bayewa bi akuntu no mu wɔ hallelujah amen so demonstrate no na ɔbɛti saa nkwasi asɛm wɔ wie a na wode kɔdu bɛsi wɔ no nyame ahu mmɔbɔ a patwo yɛbɛtɔ bi obi antɔ patwo yɛbɛtɔ bi dabi kia yi esi wo nyinaa obi matress chamber hall no
but come to say a sharp no man is on the banner. As we do 40 years, as we do 40 years, we be quite jail, and some of friend, and some of friend, some of friend, I got 12 years, but then it as we do 50 years, and some of friend, yeah, Central Central, yeah, that the war attack in the Atadia Bruby, and then summer back in the Atawanim, now also up and answer. I bear worry. Assassin, you sweat the animal, now, son of the Okro. A rabbi was said, Amen. Some from Uncle Tremel, apart. Some from Uncle Senegal, apart. Some from Uncle Madagascar, and this Swahili, Uncle Swahili, not one of my Ghana, and Manam Kadu, Amen. Now I said, some Gade, I can't play a war, apart. Young quality the only West Africa country, Yatuaba, and Topania, and Namina would debut. Namina would debut. I am Proso. Bola, then Jamamo, Bola, Jansario, and Bola, Tarino, Bola, Taco Soprano, Nemo. Never saw Rabbi Jesus Christo. Matthew chapter 11:25 said, "Eti mo amoye tuma, na mo bre, na o sama so ma de so nyina no, o pa me nche ya mede." Besiamo. Mama mahome. Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8 verse 7. Asase woni so aduane na. Asase woni so aduane na. Yes. Na bibia ehia wo so. Na bibia ehia wo asase so. Asase na abo aye dade. Say, afei na yese omampani akeka niam abomu a. Say yese Toyota for no e be bi o company ha pa. Ena Tata India for so be bi o asase a na ni tu tatie e free tu tatie e free tu tatie free. And bibia e bibia o wiase bia. Baby am go ball e wake up kata. Baby am go ball wake up na e desert. Almost the best 2 years. And I chichi kuno. I just posted the matter. I see her. I'm in the pack of ball wake up. We are a friend of the cat 12%. Yes, you wake up, rumble, we are supposed to rumble to 2. Into 2 years, Yambramo back. Now, where the Ramudi go say, I know what you go say. Ghana, you go say, I know what you go say. And I didn't know much. I want to see how we know in our Briar. And to my young hanging, not just going any way. I want you about people too. About your account woman, not BB, let me have a sound muscle. Yes, I'm in the fire. I could do baby to hallelujah. Amen. The camel flower, my check up and you run away. Now, yes, says good marble to Jesus, good marble to upon your heart. What's this? Capo baby and hocho. Power, none in transit or Busia. Our year many people yansa about our year many people tell about our year to stop talk with about our year many people service about hallelujah. Amen. And in your fantasy, I mean, he said that. Mempeno, Kumaso. We corner we are back. And then back here, Cassan Miguel. Often I'll say again. What to say? Now that's all one our friend. Debbie. Hallelujah. Amen. Then in your Balaban was said, when an empire, a beautiful horse. The community of Rana or friend in Mematre, Papa. There's always I just always walk past her. Was Rina. Now for the crown one at Tavan. Hey, won't to a black president toy. For the crown one at Tavan. Our dad I'll send you a friend in the free. I don't know if I've been operating. It will be beautiful. Brother, Fenyamia son, Sakawati, very sure that you are supposed to apply. Now, when you are from Brababon, amen. Now, we say so, amen. Now, we saw it, amen. I do not hear the baby here, amen. Get on someone else here. Simon never die. Cassia gay, Cassam gay, yet me gay. Now, go on program. As I know, Cassam was soon to answer. One man to sign. Memman watch it. You didn't appear. Hey, a poem or more fossil. Well, I know we call him there. I so appear.
a whole pressure on the other time. There's someone that before calling the wolf, not the wolf, and again, or quite again, someone that before calling the wolf, yeah, or the power soon. Obey the quarter that you don't want power soon. Bra, say me in a mouth. Oh, Pessoa, I'm may now, that's a one man. I'm out 3 weeks in you. What I didn't pablo. Once a yes, a piano team, Umpebriabo. Scala Cala Patron, or the fingers are quite a difference. Apa. Oh, Jalala, I mean, once a yes, a professor, yes, a bit to the two format. Or the two format. I don't so slow. It is a brave any day. I'm out. Yes, what's it? Young in a plum. Between them. Here, between them. Metro, Catcon, Metro. The master is sick, the amount of Bango to I will be able to Messicam. And two better tell me 20 minutes now. What's our friend? It's a band-aid. It's a band-aid. I said, many Madame Biacas was sitting in a town. In a town bar. I was in a town. A vessel. Shy and a fool, one taking up him. Oh, black market. Apart, could you think he came from 50 million? Not about 8 million. Apart, 2 million. Yes, I have 2 million feet of what about that be. Saturday, 2 million feet of what about my wife. Or did the associate of a bag or flap by when I buy a bed. By your son, or we are bossing in this answer. I just want to tell you what you could young come apart. Sat to my track home apart. And 2 million, you come 2,000. Million American. Now about money. Sakawaki. Ye, now what time? Now in your bow, swing your men. Yeah, and then a more bra. When you pass your summer from Musaka Catcher, then a young sound. Then your common sense. Then a young sound. For Bana Warren. Hallelujah, amen. Papa, you have been a warrior of me. Running in 12, and teaching of Busia was a David. Let the fear be on it. What Casamo, a fear be on it. Ye, the Biano of Papa. Ye, what you not to be on the side of the same man or Papa Mammy beside the old why a customer go and say a prince Abanade or what if you 4 10 I'm not 15. It was the run ahead in someone. No, them sent you to be Yamaka Kakra. Here, yes, you Christ our problem. Amen. Sassy chapter 12, verse number 1 said, then cry and Sarah upon a night. I do. In a make a trust as a papa so apart. Yammy as you get the question. Sassy about two that dear food, the people who come. Was it Assassin and boy that year? Sassy and boy that year. Now, but you cooperate every people. Number 2 day. Cooperate. Number 2 gold. Every little people call me, come as if only in my crop. Now, but to pure go. Every little people. The whole world, what the country, when we go to your papa, and you can in South Africa, papa. Yes, sir, I buoyanty. Boy, to go to now on 100%. Now you are going to be a 10%. I'm at 10%. Get to a petrol 29, almost 90%. Now you are petrol now you are for 10%. What the company for the side of a whole new and now the back here to them for as well. I can't in your papa. Then in your papa. The rest of your plan now, sir. You sign by a cheat. Now you have a phone right there. But so your pa, as some way you call you, Sawagan, papa. The phone right. Sawagan, now a phone right there. Now, so that they want to do a number of them. And a young boy, Yamama was killing one Kobo Chrono, oh, you were Juma. Kayapao, Yapa, Yamu, Yam killing them up there, Kai, some native verse number 7. So to protest about woman. Now I am Rasmus. Sasaba to God and free people. He said, God will tell me about Ghana Sama, a putting the scene, a putting the gold of you, a putting in a gold of you. Still, I can't done afford them, and now say a child, don't be out to be here. When I remember what, amen.
Hey, my body is supposed to make it. Amen. I want to put him. Amen. Now I don't quarter. What do you mean? Amen. Would you be 2 hours back? See, baby, say 2 hours. 2 hours back. I'm also. Now, who will I get the other people from MC at the pole? Daniel Empire. What are you out there? Daniel Empire. What do you can't say? Word and Fire Prayer Ministry. Bola Johnson. Word and Fire Prayer Ministry. On the Obahache. Sasa sorry no. Obi abeche. Now we say maybe a 2 for 1. That a brother. Ukwada yao. Chinachi. Now demon papa kesia. The ton safro. A terabia. Nataje. Ayo council dey. Ajuma. Nataje. Ella radia sanam papa. It is about to say. And you know number muta na hele. Ni wie mutumi. Oga say wenia abawo 28 years obetimi ni maame a o 53 years atwempa dabe se nya bibi na betena mu a nye yize sa kwala pawo 30 years o ni maame o 51 years eda o maame nse so se nya bibi na betena mu a ha na okura wusu edwon de ente se I've been worried. My men are new mocha and you so Musan. What's a 1 hour of Basa? I saw contact the tear. I saw the Yakul Acheampong. I saw 2 team as a Jew, as a malaria and HIV. They say Oba Kumase ha yani a top war. What am so pam will be 100 million so great Easters. Oba for Sika. Kumase no now when you are sure say do apart to problem there or Nanawana cannot to an no. Praise God, hallelujah. Since I want to apart. That's the per man, made us do 1 get the amount apart. Made us be farmer. I only say again, I made the check for more. Anyway, hard. And some of them are not oh, you had. I mean, I do remember there. The check for bra. You say they had on our top. I run a middle tomb. Hey, and then I'm a little tomb. Would you do? And also, I'm not at the apart. No, but they are young. When you go pop boy, I said, maybe I'll just say free. Apart. Also, I'll just out and we'll put it to like I know I can't fantasy. And the question I say, Barry, which is shit about your Yamani, which is shit. I don't know, I've been told now, 1 evening there, and got Rabbi Fanyam Papa, Import to the man, I will pray. Amen. I'm going to say, Amen. Oh, buy a house and then I go to Haman. Well, yes, I'm so that's it. But as evangelist, when I'm preaching, I say, I know, go no harm and I transfer 5 years in the park. The one room, the bunny, our poor, there's one God. Hallelujah. Amen. It's a pie. Just a radiation coin. Say yes to Christ, oh, yes. Over 2 years. Now, do you pay piano? But you are a problem. Some lentil verse Masari. Was I Radimara pet, a Radiman Semi a pet, a Jotua cra, a Radian set him, a Radian set him, now a Marian Fosu who answer, or say my dear, a Rian Fo who answer, I want to pass a kind you, or say my dear, a Rian Fo, who answer, a Radina go pass a Marian Fo who answer, a part, a Rian Fo, Baba, yea, a few free. Yes, I'm a Rian Fo who answer. Joe Bob Rawita. Sasia to God. I feel the problem. Sasia with the Asodiana. Sasia with the Sodiana. Not be here was what dear when you I watch it. Let me go down here. I'm pressing the Chicago for near Great and good near. In the Anunt Body, Dosso, Papaya to Tom, Brother to Tom. Pan near the Motocono, a bunch of cocaine. Minidi. Cocaine the mediada. Cocaine was me. The Garede. But we are more abbey. I can't form one here. Amen.
Now tell Mabawa. Amen. Now fire born another and child. Amen. And Papa who put one it will be a moon. Football age. It will be football age. Football age. Football age. 20, 21, about 23, gone to 24, gone to 25, 26. What the shop? There's the one you quite 33. Go to glory, no. The boy said the one you quite 33. Obokona Obi no Poda no was it. Obi hallelujah. Amen. Bokoro Poda no was it. If you say, Bonnie old dear, when I mean, say, I call when you men through one time, obey the chance or about me over two man on friend Ebony. Papa, so now call it dear you our Instagram one. And remember my boys, my 1,000. And our Africa almost ready photos to the masturbation. Sabah, in 25 years old, Be channel pastor. Almost I'm sending pictures now, almost sending pictures now. What were you that? Nobody to show me better. There be a Yamima Yakoyo. There be a picture because I would not yet show up. And your chance now said, would take a decision so the sacred one day. One day. Will be just as you soon, Yamahako. No, what is a crowd? Hey, what will come? Hey, Charmine. JJ, do something before you die. And all here or caught that they say what problem. And the Iron McTassen. Yeah, the idea is in our watches. McTassen bad what I see. Hey, Okunko. Hey, 1980s. With Timber Box in the upper video. 1990s. We did 2 minutes. You are stopping. 1 minute. You are stopping. Settle down. And then, or interview me. And then the people say, Sikana many person do, and I was so when you Sikata, into the 1 year or 6 kind of many person do. Now, a bra, the near feeling son, and who send you back, I will pass here here about Tazi and Master. Muhammad Ali, the legend of all time. Boston Pa. One Muhammad Ali over then 3 years ago. Then 3 years ago. The training and son was so sad of him said, Muhammad Ali had a year. Yes, young son called a Bia. Chadia, and the Panya will be 3 influence. And oh yes. Send you probably share my eternal life. Send you probably time for oh yes. And send you probably Tony. Oh yes. Send you probably poor. You're training, I mean, I see a training him. So you're the way over. I want to see the 2 minutes. Was it I say, what did you mean? Hey, Pacho, I did a boss in our Coco. Debbie, over both sides. Debbie, a bonus of manganese, a bonus of my iron. Debbie, one more swap, over petrol, one more swap. Sanyama when what you come? China for you, no be after the most of them condemn. Or we decide the name Prema for condemn and one assassin. First, you think crassy. Some are no tough for no more. And so to go to another can wire. Nan kan kuma yɛrɛ na pie na sase yɛrɛ na pie akyea wɔdɔ yɛrɛ na pie enifɛ kurasi o akyea wɔdɔ na yɛrɛ na pie ɛni sibire nom sanni awo kɔ koko fom a yɛ wɔ mmerɛ bi na pie koko yɛ fɛ de mpempana fitaa na sɛ wonya saa mmerɛ yi bi na wopɛ aban na fɛs na wɔde mu gum no na wopɔ ne pɔ awera mo na wode nsuo kakra gum na wode si asommerɛfi wodu asommerɛfi ɛgya ayɛ sɛ deɛ ɛyɛ atum na nso no na wode sum na sɛ ɛyɛ hye na woyi mmerɛ no bi tɔɔ se ase a ɛnɛ de akokɔ fɛ so yɛ mɔ diabetes nyɛ wo da hallelujah amen Ghana ni wɔwɔden ɛnɛ kora hɔ 32 years 5 years bebe job baby a pressure na pa 85 dollars is 200 dan politio na da wu koda ma ye hyiammo mpaye pa hyiammo mpaye udidi ne ya kan fo urade na bante didi ne ya kio kwasia na ware no make us so me chapter 8 verse 10 say who did me a shall no who did me a clear was the other warrior no akaguso on the crowd the shirt good ko hallelujah amen ari o mako homa Jeremiah 5:7 say Jeremiah 5:7 mania and boy am I gonna hear yesu sanyema ya bobo so nyina no onyame ama ye ba still ya wuchire ya still
yɛyɛ wɔno aba sɛ ɛde paa nyame de mayɛ no yɛabrabɔ ɛnyinaa yɛ dɛn asɛ no keka na bɛma me Jeremia chapter 5 verse number 7 wasai wɔsi yɛ deɛ bɛda na mede afiri bɛyɛ deɛ bɛda ne nyankopɔn de bɛfiri kaeafo woma agyaa me yɛgya nyame asɛm ato baabi na ɔkeka wɔn a wɔnyɛ nyame no wo so ho ntam na ɔkeka wɔn ma ɔnyɛ nyame ho ntam na sɛ ɔme mpo a sɛ ghanafoɔ didi mmea wɔsɛe wadeɛ a halleluya amen ghana ni didi mmea no ɔkɔsaa wadeɛ keka baabo na sɛ wɔbɔ na wɔsɛ bɔ ne wukɔ ne mamfoforɔ yɛ didi mmea yɛ a wɔde n'ani kyerɛ prastu titi mi yɛ yɛ a wɔkɔ fiana ampa hallelujah amen titi mi yɛ yɛ a wɔkɔ S5 ampa ɔkɔ gyina ni ghana onyankopɔn sɛ ɔbɛda na wɔde afiri yɛ gya no tɔm yɛ titi mi mpoa kɔ so asawadeɛ na wɔbɔ yi kɔ nyamamɔfoɔ fie kɔ deɛ nyamamɔfoɔ fie bɔyi kɔ nyamamɔfoɔ fie woyɛ aberanteɛ na sɛ wowɔ ha na wo ne ahyɛwoni ba da na ma yɛ akɔ ahyɛwoni ba town supply ɔmo di baako no apa from town supply now nipa ɔkuduro ɔba ɔne obi ɛda hallelujah amen aberanteɛ sɛ me nti aseɛ da sani mo ɔtete me mpo a ɔkɔ so asawadeɛ kejababo ne to so ara wasai na me no ame mpo a ɔkɔ so asawadeɛ na ɔbɔ yiko na mɔfo fie na wɔte sɛ pɔnkɔni na brane a ɔkɔ anwan na ɔbi wɔ wimu ɛwɔ mfɔfoɔ no nyere ho bi wɔ wimu mfɔfoɔ bi ɛyere ho nti yɛ wɔn bɔ no osisi a obi yere ɛni bi nyɛ dɛn ɛnkɔda aba na ɛmo ɔbra bɔ nyɛ dɛn ɛnyɛ nkɔsoɔ aba kekababo na ɛntwa yɛ no so ka na ɔman a saa bɔne wei kɔ soɔ no ɔntua saa ɔman no so ka awurade asɛm nie anasɛ mentɔ ɔman a wɔte saa so werɛ anaa adwamamɔ deɛ dangerous o ano ɔhye obi nya ware papapaa bɛadwamamɔ nti ɔkɔ fi ne kɔ akya me na wareɛ no ayɛ dɛn paa ka ame kɛseɛ paa amen adwamamɔ no ɛkɔ so wɔ sɛkere nti ɔne nyame yɛ sɛkere paa ɔtɔnsuo no wɔyiri fa hɔ nyinaa paa wɛyɛ no ɔkye paturo no a ɛwɔ hɔ no bubu nsuo no mu ɛna ɔma michael mo pa agya yɛ dɛ ɛto mu a ɛtɛ nipa da nsuom na wɔyɛ dɛ na ɔhye pagya nsuom na wɔyɛ dɛ pagya no wɔhye hallelujah amen onyame wɔn sɛ ɔba bɛsɛ wiase awo di n'akyi no young boy wɔsi soɔ ma wiase n'adaw paa ma nsanom n'adaw ma kɔhyipura n'adaw ma ma bɛɛte ne bɛyɛ n'adaw na obia no wato tata yɛ yie da aba American musician bi ɔmo fɛ ne Dre esi ɛsɛ ɔhyɛ dan mu a wɔsu ɔkyerɛ kyɛnti na bɛwi na wɔtwa $1 million nti yie tutu ne saa no ɔmo di nsuo bere esi ne so pressure no kɔ soro $1 million sɛ die no hu yɛ o sɛ die no hu yɛ o kyakya ɛmɛ nipa yɛ yɛ o paa nipa fam saa yɛ pɛntiɛ na wɔsi so a yɛde nyame asɛm kasa kyerɛ sɛ ɛmfa wo to kyakya so aba woka gyeri si chapter 3 verse 19 a bɛrima no deɛ na ɔka kyerɛ wɔse wode fɛfie 18 bra 18-19 yɛhwɛ asɛm a Awurade ka kyerɛ bɛrima Genesis chapter 3 kɔ verse number 18 kɔ 15 no 16 no kɔ wɔse ɔbaa no deɛ wɔka kyerɛ ne sɛ dɔnɔ ma wɔyi ade wo nyinsɛm mo bra dɔɔso ngamaboro na wɔne yɛ bɛgyina ku na ɔno na ɔbɛdi nsuo na Adam deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ wɔte wo yere ne na wɔde dua me sɛ wɔ sɛ ɛne bi enti aba no me sɛ sɛ ɛne bi wɔde bi enti enti wɔdome asase na ibo ɛna wobɛdi di soɔ wia wo mu na wobɛdi di asase so wompa na nyinaa na ɛnkasa ne na nkyɛmsen ɛna bɛdi fiama wɔ na wɔde afuo so ahan verse 19 na wɔne mu mfifire mu ɛna wode bɛdi di akosi sɛ hallelujah amen nti bɛma wɔ sɛ wo sɛ mfifire ɔwɔ sɛ ɔbrɛ sɛ wobra nsa ne wɔdidi yɛ adwumaden yɛ sɛ wohyɛ dɛm sɛ metwapɛt ɛde aba bɛyɛ yie ɛnyɛ possible aba yɛ nyame atwerɛ no watwerɛ aba wɔne mfifire mu ɛna wɔ sɛ wodidie nti obi sɛ ɔbɛtena ase de korɔnobɔ asi n'ani so a ɔbɛbɔ korɔno no saa one day wankɔ jail a na ɔmɔpo no kun aba
Just one day. One question I know my protocol. When the Yamiasma said, Yamakacho said, Mawanina, hallelujah, amen. Then I know more. Micah chapter 7, verse number 2. Then shall say more home. We find a man about some young woman and the people. Our Babonwa, the same way. Now, you put any better baby. Micah chapter 7, verse 2. Was I? Was it in the Papa? I hear for us. Hallelujah, amen. What's the same Papa? I hear for us. And the way I broke away, you can't go back fast. And now, say, just what? The Papa, a year for us. We are cooking it here. Please, so I got off phone. We better feel like he's open early. Hey, hallelujah, amen. What's it here? The above is on the on term. Now, what upon to a group? Say the day I will be free said, we feel grand out protocol. Of a field. Papa, I love Francis. And then we need Papa, Lord, the Ponya, Acheampong, or Coffee Bialan Yakuman, 1 million now, or Sapa of Faco from a mobile or good man. I don't forget only the people. Or see, a crowd that you are telling our residential area, and the security watchman, what you do, try to be a day, Aman. Or whatever you are, they all buy no bread. Jenna Panasta knows our bread. Na enyumero akwakofa akonfo onso skapa na TV a woto ne bese 500 million omo be yi TV no abesesa onso okra phones abesesa iPhones sabe 13 Pro Max ma be 30 ba ku bia so ko bese 160 million ma bese ni na akọ etibele ni tie hu se e wire program wo ko ba bi ono dana wo papa ye se de wanda happy papa. And also, my police DPR, Papa, I'm the idea of your pushing and the Papa, I love Francis. Papa, the Papa, I love Francis. Many Papa, Marco, we put 50 hours, we do no one day, Papa. Hallelujah, amen. Papa, you love Francis. Now, before any problem, you say, I tell you for sound. When you're at the Tomaja, at the Tomaja, and say, I'm going to put you off. Now, what you could do, I challenge you at the car. At the Tomaja, young boy, when you discover I'm wow. But you can't go to Genesis 3:19. I just said, when you're not to me assassin. Now, probably the first one or catch it and say, you put some you need to free. And Sunday, did you? Sunday, someone in Fusra. Then the way you should get transactions also about. Take a bubble. What's in our Susu on your video? And the person so good, we are no video. And the movie can you put the person to be a Kautia Boa about the Yakrante, with you on chain, with the Yapua, with you do. That's not. The person soon, woman, you the infidel. Papa, you left us as so ye. And the one can hang in a cup. What that time, said the young boy, but think I'm not penny to be Papa and you be a come. Remember so. I love a flash as so. Take a bubble. Make us as a member of a tree. What's I? Now, one son who wants to say, and you pass a coupon and say, can I get it? Some coupon is all. Such an assassin, and yeah. What the contract will be a Bassa. Timemuni Rosua, Papa Bassa. Who you school of Opajimaya? Garota is only man now. Men found. And I heard Numbi, was like a 47557. What's when you're such a young pretty? Yes, I said, what do you think was your body? I don't want, and the young your papa, and you want no more, and yet, and one more, and yet a woman say you was that kind, but you're a woman, and a boy's here, it's you, and I'm producing or bra, and the why they, me young of Shannon, you told me, Number 1%, never buy a penny,
na menyini yɛ no sɛ mpanyinyewe sɛ nya agorɔ menyini mopakɔma meyare mankɔtwuma meyere ma bɛda didi ɔbra sɛ wotie saa adwuma yi na yɛabante no afe na wohyɛ brabase a na w'ani ayɛ dɛ ata hɔ aba na ayɔmpa makyerɛ ne sɛ dabi ɛbɛyie ama ɔtamfo ayɛ dɛ afɛre a na ɔyɛ nim ɔyɛ dɛ ɔpɛ satawale aba nanananana ayo ɔte hwee ɔhyɛpa saa na nim wɔ ba na yɛfɛmfɛ ne tikura no wura gata no aba nya gyene tirim na sa kɔdeɛ so de nam baabi wɔbɛde so ɔsesɛe na stowboy nso de paatoa yɛnso nye ayɛ kameka paatoa yɛ ɔde bɔ nnwom yi ofiri nnwom no ahyɛ aseɛ kɔpem na wie yɛ a wɔni abrɛ ho agye sɛ wokɔka stowboy asɛm no apɛ na wo ne sekae ɛdeɛ bɛpɔɔ na wote nnwom ɛntwa school fees bɛyi ɛna wopɛ nnwom no papa yɛ fa asase hyɛ aseɛ kenkama me wọ́n sè papa yẹ frasase so kẹkẹ bábọ̀ na ẹni ọ̀sìn náà tẹ̀ fọ́sọ́ ẹni nípa mọ́ pẹ́yì fọ́ sẹ́ ẹni pẹ́ mọ́ wọ́n nyina ẹ̀ ti tẹ́ mọ́jà pati tẹ́ mọ́jà na wọ́n sísú wọn fẹ́ fọ́sọ́ fìdíye amúrọ̀bọ̀ bẹ́ẹ̀ tẹ́ wọ́n pòtúwò npp a ọ̀nà wọn bọ̀ níbra sẹ́ni ní kúrò wọ́n fọ́ sí dín ní wọ́n dánsẹ̀ kéèkó swash na boys bẹ́ẹ̀ sẹ́ fọ́ gánú ẹ̀bí a ṣáàlù pọ́ǹtúwò kúrò ìwọ̀n kúrò mọ́ na àbùsí abante baako no so etitani oku nipa no de ahyɛ fridge edi besi nnɛ yɛte ehwe ya ba gosie south Ghana na yo yenu no obi so oku ana ɔde bɛtu no ana obu koto dwa ayɛ aparekyɛw odi akoro bɛku atra Ghana ɛde di ahyehyɛ nkɔ baabi a ɛhɔi pɛfo nipa mo kegaba mo nimia mikata tasabe verse 3 wasai na wansabu bɔne so sɛ enye yie wansabu bɔne sɛ enye yie na ɔsafo hiri bi sɛ biribi na unya sam na kɔkɔ to so na wamfa bribe anka wa we bi so egabaro na otemufo so paketua na otemufo paketua na onipa kɛse ka ne kra bɔ ne pɛ ho asɛm na bɔne a wadie nyina wɔnyɛ sika nso no wɔsa de hohoa na wahoa ne ho bai enipa yɛ yɛntia o ɛnyɛ ne bi a yɛntia báyìí ẹ̀yẹ ntia ẹ̀nà bíbí ntọ̀yẹ̀ mu a yẹn ti mu ọ̀nà pẹ̀lú paa akyerẹ́ ẹ̀mí apáǹtẹ̀ mu akyerẹ́ papa bi akyerẹ́ ọ̀fẹ́ bi sẹ́ deɛ woyɛ ne nna no ɛnìyɛ yɛ no ebe nyi ɔsae báwo sọ wọn ọdọ ọdọ adínyanko pọn yẹn nyinaa di bua wọn Ghana bẹ nyinaa di pọn na ewie wọ yie hallelujah amen Ghana deɛ nkanyame mma yɛ bɛbi papa bɛ tena ma yɛ asundue so ka ho baa yie nipa wɔ yàtúntò nyinaa mu onyame bibi yɛ hɛn ɛma yɛ hɛn na afei adan yɛ tari ana awa yi elu yɛwura aprɔbɔ a yɛn bɔ no yɛ papa Jeremia chapter 9 verse number 1 aprɔbɔ a yɛn bɔ nkuro dua wura mu no yɛ papa nti sɛ ebetumi a wɔn fam no sisa dankosupura no dayasansapura dayimunatoɔ no bɛwura pu sisi a gang furo bi abayewa ba ofi a na yɛ tura France akora wɔn nwere ne wɔn nom ɔburo wia na ɔne nata na woti pɔn kɛseɛsɛ na wɔn nsesa a wɔka sɛ ɔbɛnya asodwo dabi ɔnya asodwo hallelujah amen ɔkeka ɛsɛ dɔ sɔ nwoma no a wɔsi so de kɔ daadaa baba a wɔn afa no ma awadeɛ na wɔyɛ abɛbu na ɔkyɛ ne ne da ɔsɛn ka akɔ ne fie kɔ tue ne ti adeɛ na wɔyɛ wɔn yere nkwa no nyinaa ɔmpo no fa kwan bɔne bi so ɛtuade obi di nturo fansam ama ne nom na ne ne taa ɔmfa ho ni nti obi wɔ a ɔtumi nya baama nie ɔtwe ne ho a ɔnyɛrɛ ɔte ase ɔne a enipa edi ne nan ne nam ho a na ɔbɛnya katua o paa hallelujah amen eti ɔsɛnkafo nwoma no sɛ enipa ti pɔne a akatua ne ma ntam ti ɛna ama nipa kuma mu pɔne no ayɛ ma yɛ dɛn ɛbusoɔ sáyọ paa náà tí a sọ bẹ tí o bí kunu a ní nínú wọn náà bẹ nyɛ kẹtùá o dẹbi ní nínú wọn náà bẹ nyɛ kẹtùá sani o ta ni o bí kunu a ẹbí asẹmpẹ yẹ dẹ ẹkọ sọsọ twẹwò fi ni o kẹtùmá bi yẹ ní nyàmú mu a o kíkà bá wọn níbi
Jeremiah chapter 9 verse number 1. What's it? What's the cemetery? Jeremiah no epiri ma one purple. So maya gold room, maya bauxite iron, manganese, so a put Diamond. petrol diamond. And now we are about to see a 20 people and still gonna force it in Yasuki. Jeremiah said, "Tell you and so I am a neighbor. I am so bra. I can so make my papa." This one I'm gonna form run tennis, Baba will win. I thought we are Ghana. Ghana form run tennis, Baba will win. A papa will share. What kind of street in the song? And what do you know about street life? And you don't know anything about it. The kind street life, our street life, wouldn't they? Wouldn't pray. And there was all the street life. So, somewhere 2003, 202, 203. Then street really street limited. Raslini and our friend Akabenese. Saturday 202. Oh, perfect. The number that's what the phone so they be having the casa. Dr. Laiki. Those of you that are doing two for no, I say a pusher. The gas will be a pusher. Will be a pusher cocaine. Will be a toru or the friend pusher. Who told you prefer Salamai? Street life from the channel. When you have a sound, ever saw. What's your son for? Tell Ghana. After young Asian pop smoke. At the age of 24 years, you are so proud of too. Pay from the way, Asian way. I thought to tattoo to her. Louis, now 18 years, now the private jet. Pay Asian super. They have your friend one doggy. No, Papa, and then said, "Go over the page and nine." Then we can done the talk. No possessions was seen. Make what a contain. Debbie. Somewhere in 1995, I wanted to pack a Marosako, aka Makabai. I wanted to make up I think Cobia near the west side. Rubber record near the 10th road. What do you know about street life? After the Muslim, no, Sarah said, and you're yellow. So you will not pay your job. We have before. And then I'm a form of Papa. And I'm a good term one in you preacher. A friend was swallow who should be known and who go up to Kelly against the life. Or picking all against her. We do pray. Who against her? A member nominum promotion on this one. Woman and the woman. Tafonata, Bessia Jawu moi, Bessia Ibaski moi, Bessia Sidi moi, Bessia Mino Commande moi, Bessia Isu number moi. Woman and member who control Kumasia. Sanity National ever. Amiga Sheba, Ami, only a question. Kuzibi, and for the pop, and for Salomon Nomono, and Shamu life for only a Bebasa. Mamma, make a year now. I'm running inside the Bias. Such a most street life for Pasovia and the Eliso. The cat therefore record. Part of Marosako, you will 1971, our California, or my friend Alfina Sako, or my son or no, I'm a criminal into a home to park with prison. Amiga Shepa, Amen. Maronam Street actually, was he said, was in 1996, 11 September, number 10, our boxing beat, our Los Angeles, and I'm compared to what you told me. No. Some have a bad ball record, a bad ball record one. There will be a sound record label, your friend Paul that and not friend Didi. Some pump that you on the bad ball. Musician, no channel now supply, notorious pretty big small. The bill my friend Christopher Wallace. No, it's over with this name. And all right, 1997. Anna, West Side phone over to back and go for me. I'm going to the son and what about the Rough Fighters, DMS, on the last year. Rough Fighters, on the last year. Son of a Jawu boy,
boy. I'm gonna see me that in see me that. See me down. Who shoot by food with the Wouldn't pray. And you're not now. Actually, I'm sending 50 cents more. Every 2 minutes, papa. One in your back, Tony Ayo, low banks, only be 2 minutes, papa. And will be money over pitches. Voilà. Never your phone. Son, never one rapping. And then somebody pray. Super idea when why a cha-cha-cha. I tell why a robin. Tell why a camping. Tell why a class. When we know me, I pass. Some make a former, what you are woman. On a Shatawali, we took on Vera 8.8 billion or Samians. It's one in a master for Shatawala. Also, young sacrificing as a good. That's for Sata. No mamma and a betis. Sata, no mamma and a betis. The business as Shatawala in crime. Stone for moving in crime. Shatabia Sa, what the Amatia on crime. Sky investment on William. Ah, Brandy, Otia. Blood over to Corona, Asia or Wapaba. I'm wow. Samara Lentino. That's number nano. Was dinner plant to the Bacino. And it's over and it's over shadow. So said ye. Say the one in some sea. The devil said the one somewhere. I see my swim. Now, Mamma, I know for you. Why? Fire son. Then your baby. Oh yes. Can you never see Papa Bobby and Papa? Now, if I do my dear, South upon a window, baby, I do my children. But Mamma, those are the trillion soup, and a man who I come and soup them and come back. I say, me now 24, sir, and so I'm not going to go. I share was so I can tell my home, will be telling my home, that's what I tell my call from Tampa. Every sir, one minute I want to sell for, I want to sell for, now, what could you want to tell me? And the year one tell you, you're drunk. Such a person, as you are trying, Aman. The Yat shall come on. That's what we are so. That's what I am, Papa. Take a lot of minutes. I will just assist to me, when you want to crack. Now, just assist to me, so with the man of crack. Or with the man of crack, the other room. With the man of crack, the very point, the man of crack. But I'm saying, Yana, or more than 2 are very good now. And the man who are doing with the power. Send this is from Penny for Pussy, I'm never done. So you penny from barbecue or money. Send Papa, it's a warfare. We can't pass it away to cry. No, we ain't too. We not going to get over the Sumo Maya, over the soldiers, or Aqua, and over Sumi. Calling your good power, Debbie. We cannot have WhatsApp, Debbie. I dare tell you a different ground. Yeah, it depends on why the one forever. When they will send the man who should tell the Pono, he and I'm more free. He crown and the more free. Sonia Sassia for one with 3, and your home on Tonko, and your someone on Tonko, your reason, your sense of Tonko honor. Hallelujah, amen. Sign of the way, and let my wash your Ghana. Sign of the way, and I don't want to swap. Let me see for a problem. Sign of the way, and I bet you do another day after the year. No gossip, and I'm from what you are born on what you are at. Oh, yes, what you read one. Oh, yes, step by step. Step back, I can work for you. No, my room, but I cannot go and find your market. Never be together. Next time, one time. Oh, yes, never tell what to do. Oh, yes, and the Papa do all what amen. Hallelujah, amen. Tell me you're going to process or session. Tell me my home. Now, what could you want to tell me? Now, what the assassin to me, yeah, when the man of correct, the assassin to me, the man of correct, Papa. Now, what you put him up on him, now, my dear, I rather would name me. Hallelujah, amen. You know, Rabbit. Finish Subani of Papa. The Kenyan side of the Papa. The young son, you know, yes, Papa. From the birth, yes, Yancy Fuso, Papa. Anyone Yancy was asking so the question.
Nyansa ɛwɔ saasi so a ɛna ɔmo de atoto bɔtɔ mu ɛna ɔmo de kyikyiri bi ɛna ɔmo de yasan ɛna ɔmo de bɔ kɔɔ no ɛna ebi twa man bɛt saa nyansa efiri fam wɛ baabu sɛ ɛyɛ ahoho mpɔne bia nyansa efiri so ɛna wɔde fie bebree asapa na ɔba adeɛ dɛ ɛbɔ adeɛ ɛna ma tete paa ahoro deɛ nyansa hallelujah amen ntarapa yi bɛn wade nkyɛn. Awurade nkyɛn ade a bɛka sɛ wana adi asɛnka na die na Onyankopɔn abasa no wana da adi ama no bɛdeɛ woyɛ bia nnɔbɔne wɔ nipa nim bɛtumi asesa firi hɔ na Awurade wo mmɔbɔ baabi Israelfoɔ ɛyɛ bɔne tie Awurade saa afei na Awurade bɔfoɔ Jeremiah chapter 15 verse number 1 yɛnti asɛm a Awurade kaeɛ Jeremiah chapter 15 verse number 1 ɔsɛ Awurade ka kyerɛ me sɛ na Awurade ka kyerɛ me sɛ Mose ɛne Samuel po bɛgyina m'anim a sɛ Mose ɛne Samuel po bɛgyina m'anim a kra ɛnkonkɔn bɛyɛ so mekra nkonkɔn bɛyɛ so na wɔfiri m'anim nkɔ verse number 2 na sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɛhefa koro na yɛmfiri nkɔ a ɛne ɛka kyerɛ wo sɛ sɛ Awurade sie nie deɛ wɔ sɛ ɔbɔm no kɔ nwom sɛ owuo no baada ɔbɛkɔ owuo no Jeremiah chapter 16 mɛnkae wɔsɛ bɛdu baabi nipa bɛku saa ɛna nipa funu ayɛ dɛ adeda mɔntere so ɛne ne corona virus na ɛma saa prɔfɛsi wo yɛ dɛ ka ane kɛseɛ paa Samuel odiifoɔ Samuel ɛne Mose po bɛgyina m'anim a odiifoɔ n'asɛm antɔ fam da ka ane kɛseɛ paa ɛne Samuel Mose bɛgyina m'anim mpo a sɛ m'ani nkonkɔn bɛyɛ so mekra nkonkɔn bɛyɛ so da na ma wɔfiri m'anim nkɔ na sɛ ɔka ɛhefa koro na yɛmfiri nkɔ a ɛne ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ Awurade sɛ Nyankopɔn hyɛ sɛ wɔn kɔ nwom na deɛ ɔsɛ afra no nso kɔ afra no na deɛ ɔsɛ kɔm no nso nkɔ ɛkɔ na deɛ ɔsɛ nnomɔmfa no nso ɔsɛ prison nso ɔnso nkɔ ɔnkɔ prison verse number 3 na nneɛma ahodoɔ nan ɛna mɛma no aba wɔn so nneɛma ahodoɔ nan ɛna Awurade sisa abɔrɔma no bɛ Israelfoɔ so Awurade asɛm ni afra a wɔde bɛku wɔn ɛne akrama yɛ a wɔbɛtwitwi wɔn kama a wɔbɛtwitwi wɔn ɛne wiem nomaa ɛne asase so mmoa wiem nomaa ne deɛ ɛne asase so mmoa bokɔ some of African countries no a ɛntɛkwa ne so wɔ saa nneɛma no wɔyɛ de ɛkɔ so but yɛ de Nyame ama yɛ asodwo ɔma yɛ akotɔ yɛka nyinaa no sɛ kayɛyɛ bɛyɛ hwɛ n'akyiri akwan yɛ asom no na nka yɛdi n'ahyɛdeɛ ne ne mmara nsɛm so na nneɛma nka asɛm nyinaa no na nkoko no ma nyansa na nka yɛdi ne ayɛ ayɛ ɛnkyɛ yɛ de asɛm no yɛ dɛ ɛyɛ dɛ wieyɛ sɛ yɛdi ka ada kyerɛ wɔn Prophet Church asɔre ɛwɔ over 500 to 600 branches across the nation afɛn ne nyame apɔɛ a yɛde bi aba Wood village a Bola Junction hɔ uturu na ubusa fire word and fire prayer ministry wɔn asɔ ɔda n'akyi ɔsɔfo Richard ɔsɛn wɔn asɔ ɔda n'akyi a Asamoah ne ɔsɔfo Richard Asamoah asɔ ne da n'akyi na ubusa wuna uturu a ota na asɔ ɔda no a asɔ ɔda kɛseɛ baako so si n'akyi ɛhɔ na yɛn nso yɛ dɛ yɛwɔ nyame adum a wukɔ da biara ɛkyerɛ brɛ wukuo ɔdɔnfoɔ no ma ne to ya hyɛn odi ma mpaabɔ kɛseɛ yɛ dɛ ɛwɔ hɔ brother sister maame ɛtɔrɔ bi agya deɛ wɔyɛ na brɛ Awurade anim ate na nneɛma tu baabi a ɛyɛ ana agyina guo tu baabi a ɛnyɛ paabɔ hia hwɛ ɛkwa wiase no dɛ bi a ɛbɛba bi ano yɛno ba bɛdi huhu nkɔmmɔ na wɔwɔ nneɛma ɛdi owia wɔ so bɛwo nneɛma a ɛkontrol nipa bɛwo nneɛma a ɛhyɛ nipa brabɔ ɛwɔ asase so a dawurukɔ da biara no hyɛ yɛ odima mpaabɔ wode woduru pakyɛw yɛka sɛ Bola Junction hɔ a mayi bi wɔ ɔtɔn petro mayi bi tɔn petro hɔ asɔ yɛ organize ɔtɔn petro wopisa sɛ ɛhɛn na tiifo asɔre da no hɔ a ɔbɛkyerɛ bɛyɛ yɛ pirikyi nso kwasiɛ da biara Ezra TV ɛna Ezra Radio Ezra TV Ezra Radio 94.1 94.1 wɔwɔ mɔti
decoder ni now satellite ni bi ko a ɛsɛ TV hyɛda biara ìdífo pẹ̀lú ẹ̀yà mẹ́fà àlùsọ tí a sọ̀rọ̀ lọ òpèjì wọ̀ àbá ẹ̀nà pàṣẹ ẹ̀dúnmí ẹ̀ kọ̀pẹ́m 8:30 1 hour 30 minutes àbá ẹ̀nà ẹ̀bẹ̀dà ẹ̀bẹ̀ ẹ̀nìmẹ̀rẹ̀ nso 8 kọ̀pẹ́m 9 p.m. àbá ẹ̀nìmẹ̀rẹ̀ òpèjì wọ̀ ẹ̀nà fíadà bíyà ló ń sọ ìpàtó 8 p.m. kọ̀pẹ́m 9 p.m. ẹ̀sọ́ TV ẹ̀sọ́ rédíò yẹ 94.1 àbá àfẹ́nfàlẹ́ ẹ̀kọ́ so. Na wúnyà dàjí bíyà wúbẹ tìlẹ wúbẹ ṣìyà yẹ àtúrọ na nyàmú asàmúlò yẹ ẹkọ sùpà na wù tiẹ bi na wù tiẹ kyerẹ ba na yẹ pọmpọm payẹ ẹnìyẹn bá yẹ bẹ ẹbẹ sísá ọmọ nyàmú yẹn nyàm abẹ ẹbù ọba hallelujah amen pàjọmọ Lamentation chapter 1 na yẹn fa asàmúlò yẹ bẹ ẹnkọ wìyẹ. Lamentation chapter 1. The Bible 2 hours in a business center. Wow. The assembly of the Lamentation chapter 1. Take a Bible. The Lamentation chapter 1 verse 1. Also, I say, oh, Gloria, I got a more comfort also. Bible says, Gloria, can you comfort also? No one to say, Ghana from one to say. Take a Bible. The anchor also, and I'm a moon. Yanka ya swam na memu wa yeso kunafo afede Ghana fo yese kunafo ye odi asase ho do so himana yanka di asase ho do so himana wa ye de oyi to afede ye dia betwa to aba ko esu ya osu anajo yan Ghana no ebia na wo no uni history ana usa afede ni bi say ye tu ba bi na aprofo no ba ha be bokwa de kroma bosia aba ani ka se ba amen Italy fo be ti bosia ha France for the kid, Russia for the kid, Russia. America said, amen. They are not going to afraid now, a small son, I know, is swan and Ghana for, is soon and a draw, and then the source inside your promo, source inside your promo. We have the food in a more register, we are not for being town, and then proposing also a can go to work for a can was in your trade to put an account for. Kani atamfo amaniye ne esumdu donti amaniye ne esum kona sa pabranya prejaje ni boto duru ta ko ho nya seketwa ne anu sumdu donti yuda etuko oti amana mamu okolibia na na ho me ipawu na ha kwa wan to na ho to ke ka ba mame oso oti amana mamu tamana da so nya ho me bia da tifu nyina kuto Tifo nyare kwatono na hochire mu tifo nyina wakoto na hochire kwa sayo akwan dia bobo ya na fo akwan dia bobo na obiara ma afashe no asinti bia ma afashe na sibi na kunkesi nyina ya afo ele pronya ele agu wote ba se pronya baba ye 24 those days kenya iso ya sisi pronya bia agu be kanu dia ko chama bet na ai no, tournament is serious. 2-2, 1-1, 2-2, 1-1, 3-3. Penalty. Now where are you? Pressure. When this is a cancel, Ashim. Because this Africa one power in white the watch it. Gallagher. 20 na common thing. The yellow is also what you do. Hallelujah. Amen. Ofenya mi asamba cha semu gabe. Debi. Ni samba cha semu da. Nyame bia mo adwen amen nyame mmre mamu ntiase amen nyame soma daipa amen nyame mmre mo ani amen nkonkona sakra mo homa amen na mmeti asampa no no eni Let's chapter 1 verse 4. That's why was Zion appointed a bobo. Zion appointed a bobo. Say Obiara and my fashion as it. Yeah, my fashion as it. Upon the same I have four. Upon the same I have four. And I suppose to go home. That's I suppose to go home. Na ne maba enso aye mobomobo maba we aye mobomobo kisa omudo huma mema nsa no manya bibi ye na ono anso aye no nyono na hu ye ni afo nyina anso abedi tire na hu ye ni afo nyina anso abedi su tire ana na tafu nyina anso adi ye na tafu nyina anso adi ye ne mra tududu nti kana fo mra tududu nti awe akose awrade ahye na awreho awrade aye ahye na awreho sani pala mfa nyame asama anante
ansɔ nyame anya nyame ɛbobɔ so anyɛ sɛ gyae a awurade hyɛ no awerɛhoɔ edu baabi no bɔnsa awerɛhoɔ asɛw so papa kɛgya baafo na ne mmɔtafoɔ nso de ɔtamfoɔ no kɔ no mu mfam na ne mmɔtafoɔ nso di mama ɛti na nkwara nketenkete no mu tɔn wɔ kwara nketenkete o wokɔ baabi a nsuo deda no a kama ɔmu di a no tɔn kwara nketenkete kɔ verse number 6 ɔsɛ na saa yɛ ɔbabaa ho keka nyinaa afiri ne ho kɔ ghanafoɔ ma ba a wɔnkeka nyina fira wo nkyɛn kɔ na mmapɔma nso ayɛ aporɔkyerɛ yɛ a wɔnyɛ adidibea na mmapɔma no mampɛ no so wɔ mu no so no dandan te sa foroteɛ yɛ a wɔnyɛ na ɛnyɛ adidibea tutubea na wɔdi atifoɔ anim yɛ a wɔnni ahoɔden di atifoɔ no ma ɛni ahoɔden yerusalem amanneɛ ɛne n'ahometeɛ nna nyinaa mu halleluya amen sɛne wɔyɛ abrɛbɔ ɔdi a na ɛkɔ soɔ yabanteɛ Bible sɛ asɛm na wie nyinaa no sɛ yɛnsuro Nyankopɔn amen na yɛni ne mmaransɛm so na yɛni nnipa nyinaa asɛdeɛ na ɛne yɛn nyinaa na ɔtumfoɔ Nyankopɔn sɛ ɔde bɛba te mu yes pao bɔne o wobɛbu ho deɛ atɛn bra woyɛ young boy a wɔse so a wobɔ bra na wo nneɛma bi wɔ a ɛmmoa wo paa ɛbɛtumi ayi ho firi ho apaa sika ɛwɔ tumi yɛsitia no anya halleluya amen nti sɛ wo sɛ bi ɛnya biribi no ɔdam na ɔmo ɛde kyerɛ mu Instagram ne wɔn a wɔn na wɔatwe ɛpɔ dam wɔ ho a prison na abɛɛwɔ bɛtumi asesa yes gyae deɛ woyɛ bi a ɛnyɛ papa biara hyɛ Awurade Yesu Kristo nkyira kwae amen wɔsɛ me ne kwan nokorɛ ɛne nkwa obi tumi nkɔgye Nyankopɔn nkyɛn oh yes ake sɛ ɔnam so nɛ esum abrabɔ bi a wobɔ biara no ɛbɛtumi a sɛ firi hɔ na asɛmpa no ɛbɔ nipa wɔ asase so a na wieɛ no asaade ɔkɔ Awurade nkyɛn ɛdɔm nyinaa se sɛ mama yɛakɔnya na anɔpa yi yɛde Nyame asɛm yɛ dɛn ɛbrɛ wɔ debɛ bɛbɔ mpa yɛ akɔe sɛ medi ka kyerɛ wo ɛda kɔsiɛ da biara yɛ Extra TV